Yɛto yɛn nsa de afrɛ mo wɔ SG Mall, Nyame adom a, Saturday yi no, wobɛtumi ayɛ a small video, as in a promo video. A wohyɛ wo jersey, ebi anka yɛmfa sɛ wo Gabi Turam sei sɛ wo sɛ ɛdan nim sɛ yɛde abɛhyɛ PSG jersey. Yes. Nti nka bi a wo fie na wotie dwumadie no a, wahyɛ wo Paris Saint Germain jersey no, PSG jersey no ɛhyɛ wo na wa wode camera asiw so so ho, then you do a video. So ho aha video no, yɛwie a, yɛbɛ sample na deɛ ne video no ɛyɛ kama paa nso, obi wɔ hɔ nom a, hwɛ de wi a osi te hɔ. Ah, ne jersey ne bi koraa, nyɛ jersey nko ano wahyɛ koraa, ahyɛ kyɛ. Phone nso bɛkyerɛ, phone nso bɛkyerɛ, phone nso bɛkyerɛ. Oh, ɛnyɛ video quality no nko ara pɛ se. But ɔn sɛ ɛyɛ promo video. Nti de wa bɛsi promo no. Aha, it's a promo video na woyɛ. So ha nti sɛ video no woyɛ wie a, na wa tag Nhyira FM. Wo deɛ, just post it na tag Nhyira FM. Social media. Oh, social media baabi a wo deɛ, tag it, tag Nhyira FM. Yɛhu video na ne yɛn nso yɛafa so. Aha. Na yɛwie a, sɛdeɛ na meka no, yɛne ankasa yɛakɔsɛm na yɛwie a, yɛhu the winners n sɛ dwumadie is being powered by Air Nasco. Nasco de nneɛma bebree aba a yɛbɛkyɛ ne da no. Ebi yɛ TV, iron, saa nso ɛna ɛyɛ fridge, mobile phone, kettle, microwave, so nneɛma no yɛ bebree ɛna yɛbɛkyɛ. Ɛno nti sɛ yɛ sample video no wie ne ɛne yɛ sɛ ɔwɔ bi a, Gabi ne video no ɔyɛ ban na ɛfɛ so, deɛ ɔsi yɛ promo no ne deɛ ɔsi conducting ho yɛ video no so, na ɛsɛ hɔ naa no nso akyɛdeɛ no bi afiri ɛyɛ Nasco ɛde aba. For example, oh, yɛfrɛ me Gabi Turab. Nhyira FM rep your jersey no, maagye me jersey. Ah, me nso meba. Mimi jersey nie. Ah, me jersey na me support nie. Saa. Nti wo nso hyia. Nti Nyame yɛ adom a, meba SG Mall. Ah, no atag Nhyira FM aka ho. Watag Nhyira FM ɛno ano no. Wobɛtumi anya TV. Oh yeah. Free. Free. Video kɛkɛ. Ah, video no deɛ, just do the video. Kɛkɛ. Kɛkɛ. Na tag Nhyira FM. Nhyira FM kɛkɛ. Sɛ ebi kwan pa a wa monetize ɛyɛ wo social media no nso a. Ɛno koraa no. Ɛno nso amanfoɔ hwɛ a, wasan nyɛ sika. Yeah, wasan nyɛ sika koraa sa de aka ho. Ah. Nti ɛ very very simple. Nti mesamo mo a motie dwumadie yi. Ah, baabi a wɔ biara wotie dwumadie yi. Wo deɛ, wo team a wo support no, hyɛ ne jersey. Na yɛ wafa camera si wo ho so yɛ promo wo deɛ, na yɛ promo ɛyɛ kakra. Ebi abɔ odin sɛ de Nhyira Gabi FM. kan na no, Nyame yɛ adom a, Nhyira FM rep your jersey no, meba SG Mall me ndɛ yaa so ɔno ma bɛ support ebi a me team Arsenal. Woyɛ wie naa no Bla, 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 na bla. watag Nhyira Na wo, FM na ɛsɛ wo nso biribi ayɛ kama na ambassador koraa. Ambassador, ambassador, good morning, na bia bɔkɔ. Nyame adom, biribi ayɛ fa pa so ade. Ambassador, tena ase, tena Deɛ ase. teɛ ne sɛ- Megyina hɔ, tena ase. Ɛfiri saa time yi kɔ yaa, wote yɛn nka a, hyɛ ase na yɛ video no na post na tag Nhyira FM. Ɛfiri ɔkyena kɔ no, sɛ wodi a, wawi ne bi a, wɔbɛte wo din wɔ radio no so sɛ wodi. Nti Nyame adom a, Saturday woba a, ɛhyɛ wɔ tirim sɛ wobɛhwɛ bɔɔl na wasa gye kɛte akɔ fie anaa wobɛhwɛ bɔɔl na wagye phone de akɔ fie. Nti mprempren yi a, monhyɛ aseɛ na mompost. Wahyɛ wo jersey, yɛfrɛ me 80, mete Sɔkoban, meba SG mu Onyame adom a 30th May, nti monhyia me wɔ Nhyira FM rep jersey. Me jersey nie, fine, ne yɛhwehwɛ mu a. Nti ɔkyena no yɛbɛyɛ show no, wadi a, yɛbɛbɔ wo din sɛ oh, o video no yɛ kama, wadi Ɛne adeɛ na wahyia Saturday no wagye fantastic Oh, one. okay. Tie, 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 tie. Yɛn nso atag Nhyira Eh, FM. wei deɛ, ɛdeɛ, ɛdeɛ, sɛ mi- Nti wode tag yɛ mi kɛkɛ. fi wɔ anim ha na ma yɛ me Ah, deɛ no. baabi a wo biara sɛ bi a Yes, ma. wa wo dan mu sɛ abɔnten na apɛ sɛ wo shoot video no, deɛ hia nso wayɛ video no de aba, wobɔ wo din, ah, wahyɛ wo jersey so ahu aha, wabɔ wo din owie a, na wakyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a, meme ndɛ yi woba na rep your jersey live, wɔn nso arep live ɛwɔ the SG Mall so ho na ɛde dwumadie no ɛde ahyehyɛ so. Nti yɛtwa wo video no owie yɛ no na watag Nhyira FM, na Nyame yɛ wadom na ɔkyena no yɛba bɛtena ha a, mo a mowi ne yɛ nyinaa no, yɛbɛbɔ mu din na Saturday waba ɛyɛ SG Mall na wabɛgye w'akyɛdeɛ a ɛfiri Nasco ɛhɔ a yɛde nso ɛma wo from dwumadie a Nyame yɛ adom a no nso no ɛbɛtumi aba so. Nti rep your jersey no ɛho nsɛm no ɛna mede ama m. Nti obiara nyɛ ne video no ntɛm sɛnɛ bia wo nso no bɛtumi anya akyɛdeɛ no bi from ɛyɛ Nasco. Nneɛma no mesan abobɔ so biem: wobɛtumi awi ne TV set, fridge, mobile phone, blender, kettle, microwave, electric iron ɛne nneɛma pii ka ho ɛna Nasco ɛde aba a rep your jersey, Nhyira FM rep your jersey, wo nso wobɛtumi anya wo deɛ na watumi ɛde akɔ ɛyɛ efie. Nhyira.